Asoreba no straight up. Me say minimum Asoreba oba betena line so. Wakomo bi anyem no no nipa de na si low parking on hweba enomne ade ena ne bu afu ne ho wanyo bia ma ne bu amfu no se Kofi Oduro no a wo ka no kore no ono na ne bu afu kwa siampani no onyem wo no wo bomfu no ubomfu wo no wo same ba no ayi nani Fris wa kaseti enyin ya eni awadim wa promo obi anyem wa woni kunu wa wo aboa sabe manim awo de hia beto awo somso wa wo no wo na anim de woti wa redeem anyam me adie bi ono awa wonim se ntimi me kan kyere me ye wo mo ani wo ya wo mbetimi asore ninim obi a yi na owo dem ha and all that Asoreba no adia wa ye mese wotimi sore kokonyim obi etimi san na chi ba ha be ka kire me se onipa no nya awanyem no ye agina to hospital etimi maniska tie ha Obia koto ne pa sabi manim akonyin sen wobi ya woma me no na ate asori fie tie nyame asam na sofu no a wogina ne baabi ebre no amudi sa adwa no nka ho wono no omfes camera na yemfa nkɔhwɛ de woda hospital kachira ne se wonibi ube huna Asoreba na reaction Asori fun be ni ye ba asori a ato ofin ato na afa de me nipa da unipa ben ubo nipa da ben na unipa ukika unipa no asesa no ge na me ne wo ho mo wo he na mo wo osoro anasa ase wi ma he na mo wo brono ben so na mo wo amba esem be serious ka akwa obi da hospital no owu a serious ka abia obekwa akoka no onko kaso akonyim obi abia obekwa no se Asoreba ba akokura da hospital Asore for no kura inform